Haiti. Jamie, Sassy, that tells what Jaka dinner day. You go for the kind. Keep putting that, yes, she be piano. When for some Nassiam, or say, send on my come for, I say, young folk, a Qualan, won't take Chuma, and me, Musu, send a bear, Yarodomo, Ukuma. Ah, by Yama, Yama, Kayama, Yama, company for you. It's your papa, I mean, soon. I have been one thing. And then, dear, say, being me, Sini, Quality, Queen. Nana Jammy, he has a idea. Nana Kims, Nebashira, or Phoebe, who could be Sheila, I'm walking. What do you feel? Oh, now, I'm walking for say, young Papa, what do you pursue the best in Sia? You're very new to be able to more good, and any news. Nana come to all. Ah, could you go to walk back or crap? As you poor bar or bar, near the name soon. As I Now, I'm never. I was a penny in the moon penny name by name. My child, but as I'm a command here, come see him for continue money. No, I'm oh, Daddy, na no start to nti na me na mafie mu ana kafie mu fie me koye no ne ba no de ya de pia anka no nti ono ana sese ye de ne ba no ba he ma do me de ka me ko anka ya fa nana oh nana ba ne ah ne ba no nana ba no obo we ene obo konkon me so me ba no so nye ana obi anu ba ye continue ba ba ye ene ko ya ma sheda fa ho na se ya abusia payin me ba brodo ukro kakaka ya oda hei mango te me ba na wata ko a ya ba bi yin no se continue o se man ya yin ko fe no mango te obi a sara re mfa wo baka ya ade mu ba bayin mfido a wotwi mu na ki ya me abo na manya besia ba kakra mu mfa nya de mu fa kai wana ko ti tobo nana na nim na ko di na wa da over from me nana me boku nana me fo abusa penny dem am se ko ti ba no di musu ma ye ebe mo bie ne no ho ni na busu ni su sia pepe oye ma hu re o ba so ma hu re mo apna mo hu mu wo mo adwo mo ni na mum ma oba ya de ohin na kwenti hin me de cham me ngibi na handi ah what dey tell you nti sana ya ki na o nana sa me mo aso nti se se wan pene isa se ye na se mi so nya ne wo ka hu bi ni ye wo bo so ye pani ahifia nana sa me ma nto se wan pene wo no yire nyina ye twa mo so so ma wo bo twa nana sa ah ya betwa mo so na ah wo bo twa yesu ah yo ọmọ yìí ya yìí ma yìí nana ẹsẹ yẹn so a ẹsẹ yẹn ma wo hwẹ na wo sa no manyi wo ẹsẹ yẹn ma nana nti a wọn so ní nsẹ yẹn ma mẹrẹ tiẹ pẹlẹ so yà fana sẹ yo me kwa ma akwadwo ho ma go tin na ma wo bure ba nti mo de ma adwan ato do mo ana wo kwa adwan ho yiye sẹ no ana kwa ni sẹ ko pin so ba nye na wo ba dia ko ko to dia bo dia ya nya sẹ dia o kwanti o ba nana ah sesi a ni aye ese utu abusua fe ni atua me ma wo ko sesi a ekofa akoda na po ya nya ni tantam yanko fa no na ah never you put ane transfer etebem anakasa chame o namo mahima to ho se metu msafre mo ene no pe yenye bone na eni se se ne me bi kosu kuru mu a se yantrasi ya anwe na se yantu ase ne ka se yitwa so a na ne eni dwuma bi a ene kware no ne di kan no wuti hu se ekuru mu emu nte dabi enya kura nana enye ifi wo kuru mu papa yamba na se ifi ni so e de yare ne nam sa se
menka mo chi se ko ye ofiri ha na wo ko ho se yare dom bi esi ho papa ha o mu yie enya hwe e fi enti se ye nimu ne sa ne ti na se ye tena se na fofo da ye kwaye e se e ko ho ban ansa na se e na dwen se e duru ha eno kware titiri se obeko esu asa bi enya ye no ma esu bon esu etini na obi agane na ho no ebi wa ha ebi si ha obi kura aduane a wo to odwa asokura na kudo no ba ne na ko ne ba no agane na enye fe enye da no wo chia me ukọ abeso akonu akọkọ a wo se obre mi bi wo ba ye mi didi a o chia me no na wa himfia me first e fan sabatum eno aso odun sabatum obre fi se so ro nsa ina ye efia jams eti nana minchwa wasini se obema omabo dawuro na bomodiya na dawuro omumo niye na omo kankyere womo eya womo ko nsuo no atifi kodware wo nsuo na atifi enya kura ni nyina esa ni so bi gwa na fo ho ema yare ni bi dawuro de won be bo dawuro ema ni ba na fo ansana sukufo akosa nsuo won be bo dawuro na dawuro no won e bo ne se keria pikura na yesi ama oma ni nyina obi okwa na ba bi ofi ni fie wo akopa na emutwe eti anya se ne yam kura ka na won firi wo no okwa na no kura bia na ne ho kura se ne senti dawuro no ebeba mu se obia wo fi bia momodin enye keria penika ketua bi kokura bi e wo ni fie ni nchen sa na se bibi sa ba ene na wo ni no wo wura ho sinse mbe ya ni mbe bi afata wo ko mu ho amonso mu ya hemfie mpanifo amonso mu ni tua we nyina bohu me hwe kan se ka mo ba ka ho bibi ama me nso mamma o mani nyina so ate mu sisi to na ensam ehu hia no na mo keke we na na mfili wa sitwe no wante wa sitwe na refi enti na hi ma nso me to ama bo modi na bo amani nyina no na meye na ne o mo nkasa yie titu abatan no we se ya kasi ya transi ake na se ya le ye sisa ku yesu esi ha na se jato ha no me so wo so be me transi e ma sa ade no so e ma dabi si e fe ne bo ho ba ma no mu ma o hwe ne o mu nyina ka na ni woni na obeto me memra no me so ni be di papa se me ma se no eni agwo asempa na neka no oba hema meta wachi e ba ko bodaro no na bibia be sigiane abo ya abo e be ta wachi kronkron ame ma na sese krom wa ye ntimi ma yare na ma meto ya ha na betu ni na eti asem we so obe sese bibia sese mindamosi ne bi kontramentra ma fofo na nkwae e kwa bia me fa so bia ukroti wo ya ukasa ya na kasa uja bontia wuti miti mu se wuti mi kasa papa oba ye fia mo usi abontia no anu tu dwa wuti mi tufu pa bia wo man mu niti ma frɛ mo de asɛm ato mani mu ansa na ne nam mo ma hwe ya mɛsesa he fie ha mɛsesa mo nkonnwa ne nyinaa na ye pa kyɛw bredi bia so o hwɛ na mo bɔnya meyi ma fi hɔ ma fa nipa foforo agu hwɛ asama aba asi ya asam papa okwa asem be esi hwɛ ukwa na na mpemfu asama wo de to manyi mai da ya babona esi wo krum ha ya asem wo fa wo mafra ba ho wa adwene ho a ami mebei minyu ye bei ono na bi nye no ya bi anyi no ya de sem hwe ne yie nti yam fa no ma mo fa nka yi mu so o ko mo sen o mo sen wasi yam fa ye bei ma mo fa nka yi mu so ye ba ya mo fa nka yi musio na ekro be so mo se de ni fa yi musio mis ma ka biara na wo so asana na o ka chro mo me ka biara de hwe nipa oha wano asam man kitin me ya de no man yi mo fa wa hwe ya wo ye ba kwesi to bra me bra ya ansa na wo fa ni fa na man fa asama ba wo ya bra me bra nti wo fa nti si so esi anti wo ye ndeng wo fa hwe
Twawo afena awo si yafa. Oh my friend. Raji. Sentra. Ona mdu mama nka hwe de. Sunday. Hwe na ya santoa. Oya oba. But bra. Oku kesin sin. Obo ntia di anyim. Ni di aka ho. Afibo. Hwe ko vanati. Wo fi ekuba. Na ọkọ akọbọ nana ọsẹ tutu na àwọn ọjà ọyẹ ibi otumi di dadi hyẹ fom odi si fom no aborɔfo kọ awọde machine atwe ọnyẹ yi otumi ma oyi nkonja ma sika gwa kofi so besi ọdọ bọ asanteman nti sisi ẹmu dẹ asanteman ọkọ no pọmpọmpọm nti musu so dẹ. Say, yes, we are the abbey, that should be a difficult. No, more trying, crying there. Mikabiana was one penny. Say, Mam Pina, and now one Pina will put you yourself. Hey, what's up? And I want to me, I want to me after the grandchildren. Opa, now you are 20 and a person for Panacha walking. I'm going to be baby. That's why I'm not only being Opa. Let me have a batch of all the girlfriend. Let me wear you, monsieur. I go, yeah. Go to your. I go to your honor. Oh, we didn't trust me. I'm glad. What do you think for? Koti. Chame. Na na se maka cha se. Ni ni ko mo na ni bi. Na bi. An da ka sa afori wusu. Mo si ni da na mo ma so ha kra na mi akara. Enti. Na na ko se ti ni ba. O chame. O chame. O chame. Koti kabibi tira oyire na na no mo ni ma ko fo chen ana mo se ma papa na mama e de o tu me snake ko mo ko do ti o chan mo de na wuye e ti be o ya wo bo akọ na na ka yo ma ko fo na ni na na no na si ko ti wo cha wa bi e hu ade do ba ya no aye papa ji no ọmọ wo ewu su wa asara wa mama cho mi bi samu asem me ko ni ba en no anya obi obeji sika bi wa anyo oh da ebi no obeji sika bo na ho mo ha kwa na no se mo nya ntam na minya aya mamre wa fa ko sika bi wa anyo bi o na fi ye den ko ti ja kwa le yi na ai no bi Groti. Àbí wà kó àmì ẹ̀mí ní ẹ̀mí ní ìkúra ní ìwé mú o. Nípa bẹ́ẹ̀ máa fi ẹsẹ̀ náà. Sọ bá a sì. Adé bá fi ẹni nínú àrùn. Ọ̀rọ̀ ṣẹ́ ní ẹ̀kọ́. Ọjọ́ sọ fún wa. Ọjọ́ bẹ́ẹ̀. Ẹ̀rù ń gbọ́ àwọn. Àgbẹ̀sí mi náà mi ní àárẹ̀. Àgbẹ̀sí mi náà mi ní ẹ̀. Maja ada maya. Betul tu. Betul. Ini asma dia. Wah. Kamu dah maya. Dah apa dah dah. Dah dah. Nasin, papa kwaku amwa. Ni owo ye mfikire ho no. Ne baba na wo ye no. Me ko hwa akwadan to bra aburu no sa. Hwe me nanai
na sɛ yɛ ɔwɔ yi ɔhwɛ sɛ na agyato ayɛ no gyato tuatua ne hwene mu n'ani ase ne ne bɛɛ biara afei deɛ sɛnea yadeɛ no ɛkɔ no yɛanyi musu no a menim ne ɛbɛba kyɛ sɛ musu no deɛ yɛbɛyi ɔkyea me ne abusuapɛnyɛ nana yaba ama nana no akabɛɛ deɛ ne ho Nana. ɔse dɛ Asum muka jam sa akra no ensaka no. ɔde sɛ nsaka Nana ensaka. Kosia. ɔse dɛ Ose aka ensa kosua akokɔ ene tɔ. ɛhɛn de Nfa nsa ka ho ho. Nana ni nyina atom. Bre. Nana bre. Na cha mi ho. Ose sa nyama nyina atom dia ene yenkɔ yi musuo no ntan. nana sɛ nana ɔkɔmfɔ kya Bre. Nana se ko. Nana kra mo. nana ɔkɔ ni jɛ ɔkɔmfo ebi akɔ sɛnea ɔboɔ ma yi deɛ ɛyɛ paa I'm put. Osubuku na me fa wa na so abako ne mo che ya no so ye ma awoto emre kure mu nkora yare getengete nkwankwan jato asensen ni ne akeka kan wa ba no mu ma che se ne ya sa ma ne se ne be ya ni nyina be furu ho na awoto be kure mu osubuku mo ba maji nsa no mo je she onye wo kure mu ya ni che nsa mo je ti nyina pa ya be wo bia no ye ko ma bako mo be wo maji nsa no bako ni kasa bako Neka ubienu kosia yasamo mumma ba ko baji kosia no na munya che nyafa yasamo fa ho san be bia enya yie na na se ya ya sama de nyina bia ya be ko na mum ya kwa obi anhwe na chi na ba hwa chi no na no ba chia Ampo. Jamen, nana ko jini ne ne se omo ya die wa sa mo man ho do sa ti ko bo won paso
yo konti ne yere sɛdeɛ na aseɛ no ɛsɛ ɔfrɛ mo no a nyɛ bɔne bi na ɔman ho dɔ a mowɔ a motumi gyina hɔ de mo ba ne yɛde mo bɔ afɔreɛ ma ɔman sɛdeɛ bɛyɛ ayaredɔm a aba kurom a yɛtuo bɛtwa no nti no frɛ mo nti ɔfrɛ mo nyɛ bɔne bi sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɔ m'aba so aba so bɔ no ɛdi kan ne sɛ lɔɔre kwan kɛseɛ yi a ɛfie akɔsi ɛyɛ kuro baako no so no saa lɔɔre kwan yi wɔde ato wɔde wuwu de ato so kwan baako nso ɛfie akɔ kwan kɛseɛ no ano no so no wɔde wɔ yere ɛdin ato so ɛna ɛyɛ mo ba yaaya no a ɛdi no kɔyii musuo no so a ɛbɛma yareɛ ɛwɔ ɛba kuro yi mu ɛto atwa no so no JSS ɛwɔ kuro mu ha no wɔde mo ba yaaya no ɛdin ato so nti saa JSS no yɛfrɛ no yaaya memorial JSS nana ayɛ saa nti wɔsɛ ne mfa ntoma no yɛnsa mpa na ɔkyɛ me continue ma ɔnto na nana no mpanyimfo dɛ yɛpɛ dɛ yɛda mo ase nana ne mpanimfoɔ sɛnea ɛkuro ti sɛ no ɔsɛ da wo ase ɔpɛ sɛ ɔba bɛda wo ase nana sɛ kwan da hɔ nti ɛneɛ sɛ da ase nana kuro ti da ase sɛ panin kuro ti da ase Yàrá ọba ahima wa yà dé paa yẹ dá se. adio Adìẹ bàbá. adio paa Yẹ nyà ni yẹ nyà ni. Adìẹ. moyɛ adeɛ moyɛ ɔma ba pa ɛde deɛ ana nana ka no Ẹ na ebi bi wọ mu. nana kyɛ me wɔ akotimi hɔ yɛda nana no mpanyimfo ase pii na mo yɛbɛsra kwan kakra nana sɛ nakɔnti sɛ mu sɛ ɔne ne yere bɛ ɛpɛ sɛ wasrɛ kwan nana sɛ kwan da hɔ sɔre me yɛnkɔ moyɛ adeɛ konti ɛneɛ moyɛ no yo moyɛ adeɛ nana moyɛ adeɛ nam sɛ biribiaa Ọba no kura na wa yà dé. Ọba no wa yà dé paa ọba atan wa yà dé. nana yimam sɛ biribiaa nyama ahoteɛ sɛ yɛkɔɔ sɛ yɛkɔgya kwara na wɔde suguo na kɔla yi kamkai na fɛ ɔsi agu me am sɛ garie ɛnyɛ sa kɔmɛtumi amfa kwara no ama
akona yi na ɔda hɔ yi nkosua nkokɔ snap na nakora ne tumi ma ne nsu nkra na yɛ na ho ma na maka me de naba what are you saying? Oh no. And I said, "From me, General, how is so?" What is she saying? What is the name of it? Na I know here I will go far be yabe and I could do with me as it. And I said, "Go ahead, you must so obey your damn pie." That's what's it ever good more? I was here. Snap, is she? Obi wuti wuti ayi fia a wonni mu se ye fie ni emra bibi atie na so akobro ma so akon hu akola isi ya wo so mata ni na ba fie Ni ya kwere wona ni mu ha una na nyamu so na ya ba ni bia ni ka ba ni ba fie woni na me sha fra fe fa ba ya rege de ne mo maso oh na nya so di ya fa basi ma mi ya mi ko fe be bia ko fa akola ni ko na mi ko na na ti ya ko wura mu ho si na ko na wudi masema wudi ba wudi masema wudi ba ka nyen so ojina we wate wudi masema afro aso ti pe asema ba ni fia ani fia ge yi apa ye no wa ko tu musu ade anu atama ba efie wudi ba won moda so ko ko nso ami anu ko fi oni o ha e sana mi apeni ti mi na mana ye sei mo ye sei wa ye sei ha mina minim de ntia meto mbo ase ese mu kokora na mutwetwe yesu ya we sira na wo wa na bo na wo wa keke abata na de de wo ko fi senka wa senka da sei da mina minim plans amefa akato se biare misisi ya biya na wo ba bo me abi musu na ko fa ba no ate edwan twabam pe o do sika baba na ka cho da sei yeko ama mi wekura ma ahwenem de na ya da mensa sa mi yitu ho se ma ma so Ano de de yi ho na ka kra bi ni ai mo bi ti ko ha ni na mo man ba bi am ni na to ba ni ya so Esu na mfane kwa kwa kade kuro na na. Uhu se e wasi eso. Mseme kwa she. Uhu se wasi eso. Kwa she na na. Aha. Bitu se na fama ya me. Bitu obusu afro. Hwe. Nse dia kwala ya de yimbusu. Hwe kokko. Na hwe nkosua. Se shile o se powder o. Hwe snap. Tumpon ba ko pa na da ho. Wa betam ne ntide na ba fie. Ni kwa ni su. Me fa no kofi. Wani kuma hafo na mu. Akwai shi mai kira miya mai yin sai. Ma na so na. We no nya se bia eti. Ele mini wa pa ni mi aba. Ana makoti ni ni aba e ba na be change ya. We so we dey you and your food. Sometime kan tell me kofi. We be jeni patu we mu na. Sani ananasi so ahwe di fibra ye o man komfo o me di akwara yi akuku yi musu ni ye hwekwan se kanare domi ano be brasi na so ya hwede mu afa kwa na yare no e koso enti na so pese obi sa se ade enti na se ba ni sa sami ma komfo nana isapa to sample man yi shame nana nancha mi ho ose me kan tro se nia wa ye no ese nka muda se da kra ma no na nia eba no kra no echei nia first no nti mo ma ne nansa mo nko hu mpani ko na eba. na na bre nancha mi tiam ya bre me peda me bi se konfo ni oka de se wode me ban ka yi mu nso a dam ya babo nyina abo obegyan na se wode me ban na mamo na ka yi mu nso na mana ya babo ne mpemfu na akasa no wo bada na na bre on man bi waro do kansa ya pa wan twani a magye ban afi no ko nti himu a ne baba ba ko pe sami ko cha ni bisa ko fo se sami kuroti kan
bua ne sɛ nana ɔsɛ deɛ dɛ nana brɛbrɛbrɛ mama mpanimfoɔ nana ɔkyame ka kyɛ nana dɛ manka na abufuo no nti ma ɔma no bufu ɔnta no mara nankyɛ me wɔ hɔ nana sɛ de nana se wagye ka ka kyerɛ mo sɛ moma no nansa na nkɔnkɔhu mpanimfoɔ no na ɛfiri tete bɛsi nnɛ ɔno ano wahwɛ kuro yi so ama abɛpem nnɛ ɛno ano no nana wura no fa na si fam na wɛde ɛyɛ mpene ɔnka biribi papa nana sɛ ɔnka biribi papa nana ɔsɛ deɛ ɔnsɔpɔ aka hwana kɔnti hɛ moapirapira mfia na wo no nana na afira nanso meka kyerɛ mo sɛ nea yɛyɛɛ no koraa no abɔ kuro yi ho ban na yare a nea ɛfiri kwan so a ɛba no afe a si kwan mu a ɛba no ɛne ɛgye kyɛ nkoraa no deɛ no koraa abusapɛ no wapira nana wogya no koraa na ɛnyɛ afi da mpanimfoɔ ɛba mɔhwene na ɛbɛtutu mɔhwene obi aforo no awae ok dame yɛ aba no a ɔreba no nana brɛ ɔbɛbɛ na megyina ha ma ɛtwɔn na wɔbɛpira mi nana brɛbrɛ hɔ kɔgya afi na ogya no tena ase ɔfa kyɛ ne nana sɛ mo ha wo ne wo kɔmfoɔ nyinaa te sɛ sɛde kuro yɛ sɛ mobɔ ɛho ba na nea mode ba no deɛ ɛde susu nana brɛbrɛ ɔse nea waka no munyi abotrɛ ma no na ɔnkɔhu mpanyimfoɔ na asa na waka no na ɔnyɛ kwan ɔmmɔ nea ɛbɛyi so ɔmmɔ ho ban nana brɛbrɛ adeɛ no ne susu nti ɛsɛ bɛtumi nansa no nana brɛbrɛ ma ne nte se nansa no nso yɛsan de nnipa aba bio ho anaa ɔse ɛno deɛ ɛnyɛ ɔno na ɔbɛtumi aka mpanimfoɔ no ɛna wɔn bɛkyerɛ ɔnye nkagye mbɔ ɔne nkagye mbɔ yate nana sɛ wate nana sɛ ɔsrɛ mo kwae nana srɛ mo kwae nana ɛkakra mo nana ɛkakra mo ɔbusapɛni trase na wokura ka wo na kɔmfoɔ no mu afu no ɔma sɛ mɔkae no wɔsɛ wo wone abusapɛni nana yɛmba no wo ɛsɛ wonyɛ ɔyɛ no ɔsɔre a wahwehwɛ a yɛteɛ wo baako bɛ wo dwane ntiri wɔpere no nkoko hwɛ ɔkyame sɛ yɛaba no ba ahoma ɛsɛ aremfɔ ba sɛ wɔde apem wati kɔ nti hwɛ no yie ɛm sɛ kɔmfoɔ yi sɛde ɔno a nɔbɔ ɛho ban wa nti biribia ne ɛyɛ a menya mɔte yɛhwɛ yi a yɛnya abotae yɛnya abotae nyɛ dɛ mmoa a akyi na wo wocharge kakra sɛ woda wɔne yɛhyɛ wo na yadeɛ no bɛdi ka sɛ bɛkɔ na fo ano wa nti bɛtumi a kɔmfɔ no kɔde a monyɛnya na ɛne nana ayɛ maa no memfa ha bio baabi a kɔmfo no faeɛ ahyɛ hɔ no nti nana mɛkɔ ɛbɛhwɛ nansa Kofi ọba ma adwuma na yɛyɛ no ɛyɛ efi na ɛwɔ kurom ha no ɛno akyerɛkyerɛ ne yɛkɔ ɛfi nua bɛra ho obi gya na mekasa ho hwɛ ma wo so ka ho na da biara kokontena ya wowu ha ka wana wo sesɛ o ade sa wo sesa no ne sɛ ebu hɔ na nkukɔ ne nemu na nkraman ne nemu na we nemu na yɛbɛkɔ kasa ma wo sesa
ne nyinaa wo sisa bi dia from one of ne nemu nyinaa ne obi fa fi wo sisa from wa ko fi de bia mi fi krom ba me sisa ezu wu nkola ko ekrom ha mutumu so obi ton aduane na ne bucket wa na wa da se bi ne wa da na esi ho na aduane so si ebi abata bi nso wo ho aye fi emu poto na aduane si ho ti na wan se na esisi aduane no ho na nipa beto na di sasa numa de efi ni ba o efi ene ya wu kofi yan kanu ko fun ba so men ke no na de so mo bro se nkula ya mu ka se nkula ya de ni adi kure yale we twi ko titi num no wa yam de me kwa ka ho de gu pentu na de asa no bo de rira fra no di meka penfo wonyam awo kan wa fu wo de se kan ni wa twa ma na ye fu e wo ni na wo ni wa se so ma wo ni ma se bi anya ye itanos wo ni itanos no sam be you fu na na wo ti chuchu sa de no e di itanos na ebo asensi wo ni itanos ye ni to hospital ye ni no me de se wa no aye ni tira ye to wo bi be du ni abai enu mi twi mu na me de edo yi kokko edo yi ka se control bre kana bi mi bi trawo na wo ti be wa fa man ko hospital wo ni kofi ni tiri wo on so aye tian asram ya fe no bole jo ye wo ni chomo ebi be to di tim si ya ya fe ne say body mase bra wala na nye na me ya na me de kan si enya ya wu no na sa okra bi o ti je no wi ji ba ya hale ya enya mama o be tie de waka ti no wo wo hospital no wo afasi ka wo ko na baby obi wa no wo mo afasi ka no mo de twa na me enya ya mi sa sai wo papa wo so wi university ya university ti se le nko no me ka pra me nyuma ma ko bi da e ko bodo wi wo e de wi aye ko bocha amansa no se ya mu mi ise pa e ba ha because o mai ti si abo e ni pa nko ho bia e ti si anko ba se do no e ba ha e de ko am ya abu ti se me ni abo na nchero mo a ye ni pa nka sa nchero e ja ko ya ko ya da o se wa ko university su ni hospital wa ka man ko da ko fi na me ka chan ko le ye o ma ni o me wa me wu fie mi wu wura mu na de na kekeke wo mi kwa isa he wo mo se bibi de doctor ni aye ko te chiro mu papa abura me de ko no ka me ba chiro mo awon gbe pi o le abura me ko mama ko lo na je ni te ba ko put down ma ba tell you no go for you kwa mi discipline ko put down ma ba tell you no go for you sang na mura jo sang na jo solele jinabo awa jinabo na jinabo awa e ba ko koma ma ni ya kwa ni ba le ko sha e se mo go province so isa ko ko tega eti ya mo da ba le sama e man ko fu na ba na ya kana ya mo kwa asama ma so mo nko ho na ho so bu nya kasa kire kede kure be si kede ai bi kede ye si ba kede si bɛ sɛ mo nkyɛ dɛm yɛ sɛ nsuo no mu no a na ma twa so na wa na mo ba bi di si pre ba mo di awro ma ba ta you no good for you Sango solele jinabo awa jinabo na wo sɛ wo ni kwala kasa na suku a me ne kwa na wo university na ndi modi akɔpa tekyerɛ ɔ ka ye ma nya de Come be si pre ko di awro ma ba ta you no good for you Sango wajo Sango wajo solele jinabo awa jinabo Come on. Let's bring up. Yeah, I'm waiting. Me cheche mu nyinaa. Someone nim nenti ameba ha. Dabi. Mu nim.
mamefoɔ papafoɔ school nkɔlaa mebɛkyerɛ mo sɛnea ɛbɛyɛ a yadeɛ nketenkete ekunkum nipa no mpɛ sɛ mekyerɛ mo sɛ ebi wɔ hɔ a efi a ɛwɔ yɛn ho sɛnea yɛyɛ yɛn ho fi yɛyɛ yɛ fi maamefoɔ ɛtɔ de bi a mo mma ɔmo sɔre anɔpa na ɔmo ntwitwi ɔmo se a mo mfa ho ɛno ara ne sɛ aduane na mo de esi wɔ mo anim na ɔmo di mo nhwɛ sɛ ɔmo ahohoro wɔ mo nsaw sɛ ɔmo huhuru yo ɛmfa mo ho school nkɔlaa mo so mo kɔ school na sɛ mo kɔ didi a aduane no motɔ ya na mode mo nsa ayɛ dɛn na mode mo nsa atum mpɛ sɛ mekyerɛ mo sɛ da biara no monhwɛ mo bɔwerɛ ɛyɛ fie a moayɛ mo kama ebia mo maame na ɔkɔ fuom mo so baabi a mo adui moanyi kakra nti mo maame nyɛ ama mo a mo bɛyɛ dɛn mo a mo bɛyɛ ama mo ho woafa blade woayɛ wo bɔwerɛ fine wobɛdidi a woafa semina ɛne nsuo wode bɛhohoro wo nsa wo nyinaa na woayɛ dɛn woadidi ɛnɛ sɛ bia wodidi wie ansa wode semina ɛhoro wo nsa wo wobɛdidi a wode semina bɛhohoro wo nsa ade kyi a mobɛkɔ sukuu akɔyɛ dɛn mobɛpla klasum nyinaa mobɛpla klasum hɔ kama bɔta bi wɔ hɔ a mobɛyi mu fi moanyi mu fi a ntontom ketenkete wɔ mu a ɛka mo a mobɛyɛ dɛn mobɛyare mosɔre anɔpa mobɛdware kama maamefoɔ no so mo ma no wɔ mo ti nyifu a monyi ɛyɛ fi otiti ne tiri mu a na efi ne nyinaa yɛ dɛn aka ne bɔ yurem na ɔde akɔdidi ne nyinaa no ɛnyɛ ɛde yadeɛ ɛna ɛba ɛma a ɔmo tontɔn adeɛ no ɔmo tɔ aduane a yɛn hohoro ho ansa yɛdi no ɛyɛ a mo ma ne nyɛ kama ɛtɔ de bi a plate a nkɔlaa no bɛtɔ aduane egu mu nyinaa koraa no efi wɔ mu obi wa ne ba ketekete wɔnhyɛ no bros wɔnyɛ ne hwee na ɔne nam aduane no ho saa sɛbi na wagya nanan na esi hɔ na nwansi na sisi so wobɛwɔ nwansi na esisi so no ɛno ara na ɛbɛyɛ dɛn abɛsi aduane no so ama sukuu nkɔlaa ɛnyɛ sukuu nkɔlaa nkwa nso obiara ɔnam no kɔ ayɛ kɔm di ne bia no wotumi didi wɔ baabi biara nti maamefu a motɔn adeɛ no mo so monyere mo ho na monyɛ dɛn monyɛ aduane no kama obi wɔ hɔ a ɔkɔ dwom na ɔkɔtɔ nam a ɛnam yɛ wansere sisi ho ɛmfa no ho ɛno ara ne sɛ ɔbaa yɛ apɛ ɔhohoro ho ɛno ara ne sɛ ɔde ano nsuo no ho ayɛ ne se na ɔde ato mfam ɛnyɛ wobɛhohoro ho kama ɛho no nyinaa wobɛwaawa ɛho nyinaa na woahohoro kama wode ayɛ dɛn wode ayɛ aduane no obi wɔ asɛmusɛ bi a anti maame woyɛ nurse wɔ ho nti ɛyɛ sɛ obiara bɛde ne fie ni wɔ ho mobaa yɛyɛ pa makɛkyɛn biribiara fine kyɛ sɛ fie koraa meti bi wɔ hɔ a anapa koraa ɔno wayɛ ne ho sɛ ɛwura apra koraa ɔsɔre a ɔmprɛ bi sɛ bibebe yɛgya yɛ anan koraa ne pra koraa yɛyɛ ne den nti ɛyɛ medɛ paa nti wei no waka no saa meso mekɔ a mɛka akyerɛ mu nyinaa sɛ wote sɛn koraa wosɔre a ɛsɛ wode wo fie ni na ɛnyɛ sɛ ɛwura ne sɛ wakɔ atareɛ na wahyɛ me wura wohu sɛ maame no asi na ahyɛ nso yi ɛyɛ asɛ mebɛyɛ ayɛ a mode ne yi mu so yi na sɛ nyimpa de wɔwo abiabien mfie akɔ baabi a bɔkɔ akɛhyia bi a ɔnyene sɛ na me aberantie na de ɔyɛ mayi gye mu ho dodo nti mapɛ dɛ mu kurom wɔ hefa baabi a mu fie a mɔbae kyɛ sɛ bebe bi a ɔmode ne yi musuo ehu ama mewura musuo mewura efi asɛm yi ha o dada ɔmode ne kyɛ sɛ ne kɔkɔɔ ne saa hyɛ nso yi beebi ɛda no pɛpɛpɛpɛ wɔn a meba yɛ ayɛ adeɛ mfi ha ɔho atia sɛ ɔmo a meto bɛsɛ o wotu mbɛsɛ woba sɛ ɛpɛ na bisa sɛ wahene na okuma no wɔhenya ɔyɛ do bɛba papa hwɛ na ɔbade nti ɛna nkɔhu bi ne ba ne wɔnya abɛdam ɛmɛdwa me ho ate ɛmɛdwa me ho ate mamefɛ mamarɛ hɔ ntena ha saa wate yo nyim na wiase mu nyimpa di nsɛ na nkɔhu obi ba na wɔnya abere ho dɛm yɛ na abɛyɛ wo sɛ na ɔsɛ yɛayɛ a ɔsɛ yɛayɛ apɛkyɛ sɛ
Fasa ahyɛnso na ɛda n'aha no pɛpɛpɛpɛ ne yɛayɛ na Woba meka wo sɛ mo a menka wobɛyɛ mfi dwa wɔtwe a woawu dadaada yi sɛ menkwa na mewoo no so ɔho wo sɛ nyɛ wu a nka yɛayɛ sɛ na yɛyɛ ate ase a nkɔte sɛ abaayewa yi sɛ nyɛ wu a nka yɛayɛ te sɛ abaayewa yi na sɛ wo ne ahemfo no kɔhyehyɛ ne bɛfa akora no because ɛnyɛ wo na wohyem yɛ nti wonim sɛ ne awoɔ so tie nti wo dɔ wo ase ɛmɛ kɔ sɛ ɛyɛ kana memu aduane ka na ɛyɛ meya maa so muhu yɛ agyamamfa no ama ma wɔtwe yɛn so firi ha saa ɛna ade ɔmo yɛ kyɛ no wɔ sɛ wɔtwe yɛn so afiri ha na menyɛ dɛ ɔyɛ ade sika sika na wokɔ gye yɛ nti a wobɛgye yɛayɛ akɔɛ no ala mimi ka gye sika ne dɛ wofra ala nkwa na wonim wo nkwa na wonim mene hwɛ mɛka akyerɛ wo wone na ɛwuo na wode sɛ mafimfii mu ahu no kora wom mafimfii mu ahu no kora wom nti ayɛ investigation ɛhu dɛ ai wokɔgye biribi na wode nka ɛɛden wo nyimpa koro na ɔka kyerɛ wo no ɔno wɔ adi wɔ mekɔhu obi bɛdwa sɛ mekyerɛ sɛ yɛayɛ nea wose nyɛ ɔno ana wode deɛ ɔtoto ɛna na w'ani abere wɔ no so saa wafɛre ɔyɛ aberanteɛ no a wogya agoro no ɔno na mayɛ gye no ho nti ma ɔbɛfi biara ɔwɔ dɛ mokɔ na mokasra no mesoma kɔsra no sɛ maahyɛ no mesoma kyerɛ ɔba sɛ makɔsra no nti wode wopɛ da mɛkɔ no mɛka akyerɛ wo ɛma yɛakɔ wopɛ so so atwa ma menkɔ me deɛ deɛ wɔwopɛ no sɛ yɛn nyinaa ne yɛkɔ dɛ makɔsra meka kyerɛ no sɛ ɔhyɛ me sɛ ɔpapa ne ɔhene a ɔwɔ saa kuro no so no na akɔsra no na wɔnyɛ abere mu domi ntaa mene mmerɛ wɔ so sɛn ɛnyɛ wo akamba yɛyɛ ɔnte ase yɛyɛ ɔnte ase mankama no oye mede ase ame domi yɛ ɛyi ma ɛgyara yi yo mada ha wɔn bɛyɛ nsɛm a ma ɔmɛka wote yɛamo amaneɛ ɔmo sesɛ wɔsɛ ɔmo kɔɔ yɛfɛ ne sɛ kuro yɛfɛ ne sɛ kora kotofa wɔsɛ maame bi hu na wɔsɛ wosɛ me baba biribiaa gu ne sa adeɛ asi na ha wɔka ɛ ma nane owura no wakɔ kekɛkɛ nsɛnsɛm bi ɛwɔ baabi ana ɛyɛ sɛ aliki wo na sɛ kɔkɛkɛ wura meka kyerɛ wan ha sɛ obi ɛsɛ me ba ɛne nti na menka nkyerɛ wɔ biara ɛsɛ nnipa ani sɛ o obiara danso obiara different wɔsɛ wɔbɛba ha bɔ wano o wano no bɔ so ka yɛayɛ din wae wakɔ kekɛ nsɛm ana aliki de m'ani brɛ di yɛayɛ me ɔmo ɛfɔ ma me nyame tɛ brɛ bɛka kyerɛ wo papa bɛka kyerɛ wo papa ma koraa tumi kama wotia ahemfie wotumi mmɔ wa no wɔwɔi nyame kyɛ bra mokɔɛ no ɛdɛ bɛ asɛm nsi hɔ na mokɔɔ no kotofa no asɛm na ɔmɛka nkyerɛ me sɛ maame bi se ɔsɛw da mehu maame bi ɔse mesɛ ne ba baabi na ɔno nso nhyɛnsoe bi wɔ ne moma so ɛne da hɔ no kaka wone watutu me sɛ adwuma bɛkɔ nkɔyɛ yei adwuma kɔta kontampɔ baabi akɔɛ saa kuro yi a mokɔɔ so saa kuro na yareɛ sii mu papa guy bi ɔwɔ sɛ ɔwɔ sra nya papa bi wɔntena fie ha wɔntena fie ha monkɔ fuom wobɛkɔ fuom obiara tena fie ha mokyerɛ wɔ sɛ aha na mowɔ ahemfie papa bi ne maame bi so wakuto pesi sta na mtu tunakuja guy una guy no abasa na what's wrong with that but you made me se mo ba fa me na ko fa bi na ko fum se na na se ko fum na so ye se ma mo ke se munni mo akira se mo kanya se mo jirejira sta na ko di obi atemo se munni mo akira se mo ya ba kanya se mo jirejira ho kala na mu do hu kotani ata wo se ma bi ana poma ho yɛ kra mo ansa no ɛkɔ mu no ma ɛkwan ne bɔne bɛ na dabatɔ yɛbɛkɔ akawo no aduane ni hɔ monkɔ fa mo kayɛ no soma bi na akawo no monkɔ ma bɛdidi monkɔ obi afie mu sɛ deɛ hɔ na mu ma na yɛ nkɔfo mo
sister me no yo papa me say kona kwa shade na wasole o say force in chef am say be ni yo muna aha o ba se ko me obi go tell Vaya. Tapi kadang perempuan aku tanya mama, ini bina ni re, ini mama. Ngomong apa ini mo? Bawa aku ke cancer, mami. Ni orang ya. Belum musuh. Belum musuh. Oh sih ya Wan. Mufri, kurimu amwa kultu mana sih? Yo, kurba ko dari ya. Yamaha. Baby hari sih yo. Saya. Hari apa ko? Yo, baby sih. Nana, nyasu yanyan boni. Mo be Nancy wa fu benu bi wo yiho nua ba yekrum na wa ba menya ba yen chekire wo ofan ya ba aho wo ye class 1 wo de mo bre anya kra na o chire he mosia da me ya ba ba nan kankan nyunya no kan ho so oji yan bia ya so papa Na me bako fi. Onde. Nti ya she mo bo de ya baba ni ya so Omba bekan. Na ni mu se bia mo be ba de sisi ya. O kra mi na mi ko yi o bonpata. Nse che se. Na lo. Abada. Madam Betty. Oh, what is say? O no me kena na do aka o de bia obi aba momlo. E de prekasa no. Ma prekasa de ba. E na o shi en kwa e che Mm. Wo be nen no we yin ge basa. No, they don't want no, ka won ka buy we so see. Abai we. O ma so ma bo mama ni area na. O ye. Wa mo ati. Me kwa le yin na mo ba ya. Na. Yo ene we se ya sempa. No no kure. So me mani won. Na am se we ni suku a ko en. Ana ma eno so mana odi. Se do konkwasi kwasi. Eno mo kokasa. Se we ya biara bon ho bai. Na re wa e ba aba na ge ti se. Na me nchwa no me se. Me hu na na me yes me fa na dan fo no. De nti kura me fa kura ya dan fo ni ade esi ni he. Yeah, Nana. I'm a car myself. My son, my marriage was send me. I didn't miss one. Then what I about back way be I went young feet. I was me is yeah. See your room. I was no yes, papa. I only still one almost a semibano. And I would leave Monsieur Bay. So we may be ye, Monsieur, yeah, my pretty few means, sir. Oh, I will send me. Oh, On bad time. Let me just say, I did that with every pepper. I done a band, just a baby. I eat it down. If you walk up with the submission, I'm besides, him for no free and not share me. Oh, Dini was so quiet. I got Ingura Belmo. Nana, Odun Casna, we see. And who was she? A union on Yano. Si benkum no dum so si enyimfa no dum kase no wano okay what do the government me an hobby but time here then bye bye no but no the ya no the ya Usu sorry na dia na we ya. Usa limpi yare.
maa wo no wo ya ye ma ja wo mo kuro mo agora de mo bebre o sa agora de mo ni bi ati wa agora ni ba no soko di dia fra Africa monke sa ro ya ti ende ko bi mi di na no anyo se so tene de mo ko nguru ba mi tete ba obi de no ele kan ye na mo bu na no ye ye Então, Fred, chama ne a min ko ni pen fo no ni pen fo man na he ben na nche ya ene ne nkɔ ne kɔ wasuma bu Fred si won ko no abre omo ko ye oba nche si chinchira che won ko kwantintin e Fred ko ba bi o ko Fred ma e pe ka o man e won mu twe na ba to madam batra ya batra me che na me se wɔn nkɔ batra me che abo no chama se de ya abe kwa champu me masuma se ko na ko kan atemu chi amanka bi na bra na wo di champu man adom you call work and wo ko ni wa ma ya cheme you di puma na mai fa me se wo di puma na champu wo di na mukuru wo di na mai fa na you call buy my house ya ma o ma no pete ya na ndi na se so obia no musu efra manya bono na ene se ye o man ni ha no mba na sama mo de ba ni tie wo twemu ana ni se me be twemu kakra me ye ekomuo so ko na bebi go ko fa me damba efie na go ko to se akola keto e da dia ka se ga ni wo mo hie so said the church said and cranny near a fun, then you had to wait in a jackal or honor, a beefy to a town of beefy. When we me ask me in the sun cocoa. No, said it any party and my property a petty donat as a four. Nigeria family a titty of flower. A man in me. When Baum Casa Mokan and I said, a Yamiche and a Moka. Yamiche and a crest of Banwa. We say, Mokru mo he de ni yi musuo no me ye nyeko ho akwa na fa no be nti me che me si o me che ko be ya fa si o ana ya ko le se ni no ba oh sister no ko ni se na ba o yo da mo no ni se na ya ni nana madika ma dawasi na yi pa mu dawasi ya men shira nana nta pasa me ba na anti mami sala akuma to yi nye ya ba kwanu ni pa na wodi imunsu dabi ya fa di pa ni musu wo ya le bi ya if you guys o ka se wu twa abo so dwelo support you kura na ntwe kura e no ntimi nsa ya le na nko nti nye nipa na efe nipa ni musu o kwa bi ya so ni nyina efu ye nya ye hu na mu ya tetenam na ma ya le wa na eden eba efe musu nipa ni musu o bi ya nana misi nana na nimpo mukrum ho nana na nimpo yifo what's some amfa afre ye yi musu a uboto masu nye nto le mi no ma no yin tu mo de ya mi nshira ho na wo yi na wo do mi nyina se mi ma de atwam tete aboso nsem na atwam na asema mu wo kan de afra no ye mfa no ko ye mfa no ko ni ntra no ya no abesen na ya so ya abesen mikayo sesala mafra ya ayamam nti mi ntu mfa no ko na sika se na ya de daw oh sida